Yamaya ho Afrishiapa and a trinkwa. Na ene eye sebe enijesem na esan ye ayerahosem na ayerahosem a ewomu ye yebisa ye hu si so yen aye wa hai mfe aha nu etwa mu no won asoma ye mu bisi yenko kantama nso ho a na den ne ye beye yen ho ye betwe ye bepe den ne ye beka wo yentim na ne wode lore kura asoma yen a yenkote den enne so man ne wura ana yen nananom ana mpehen a edi yen anim wo frɛ yen a okwan benkura ne ye fa so ba so ne phone nti ama ahini sebe etoda na ayemre wo kakra ankakan orokọ hina nim kura ansa na obekọ ateame a obeto mpehen a obewon ansa na wakodu ho no enne ye nya no sebe ye beka ni se fala ne ye tam phone na ya frɛ na wo ho meba sa asemi okan street onhwe so nananom de won ho abɛbɔ afɔre yanso 200 ya adusi yanso den na yare ye ne ye jawtwa bi atowo anye twa bone na mum eya abakwasem ma me na wo mfie twa mu be ya mfie num ne mfie absiani se wo ka Odwira ho a den na wo ye awom afi so abeto ne we na wo so reka wom modern bo ben na wo rebo wom ya mo Okuapem Afrishiapa dana mena me kropong man ne kronti man ya beka bom ne atawachi ne Okuapem achi ne ya do osompa asom no Okuapem afanenta mapefra dana bio brawo kasa no ana na osimre kasa no no bi se den na yaye ana afiriko ana se mfi atwamu hyeyen esana se afibia so bia rehye ne fa eye nkontabu ana se eye annual report na odere ma wo man no so Odwira ne yetwa no den ne ye ka kire ye manfo den ne ye ka tugua den ne ye bua no nhyehyɛ ben ne ye wo ma ye manfo na megina kronti man anan mu ne nananom aka nso anan mu se ye hye wo bo se afi biara obeti ye nka se dwumadi bi rekoso anya dwumadi bi rekoso ama wo manfo na dwumadi no nso anya den ama wo nkuto Okuapem wo nana ya ma otirinkwa ya ma wo ya ma wo se mfe ahead yonunin na ya wonana ana dodankwa odikan a office chia bi afi no note agwai so a ohyehye fa a entese mfe oha etwa mu biewu no na ya wonana kwasi akufu a ote agwai so a sebe no sange sechia bi ani kuruya nana me sang me otirinkwa se mfe ahanu nso sebe eya wo pen so a eya wo a obrempon kase osi adoyo kwasi akufu a otoso ya biesa nana yenwura mpempi na yebisese abakwasem kura no eye den na eba eye den na esi na obia me na wa he ya ye nhira na wo kan abakwasem si 200 years in sebe warrior official announcement na me na wo ho nti yari nyina ya kan bom na yesi yenwura ya mo Afrishiapa ya mo Okuapem Afrishiapa ya de yamura ahoden pa ne ya hwehwe sika de nana wode dom na wode ma na yebenya bi na ya de atawachi na ya kan bom na ya de asom Okuapem na kronti man ne ekropon ya ma otirinkwa ya ma omonu Chairman Midase. Osia a chairman mo yo ne di kan me gina ha na me de dibi makese ebe ma yenwura eye mi wura adonten ose ohuna mre obi anu nti ena ne wentimi ameka ne ho one ni nuanom na akasa enti memfa saa nkrai
emano na ento Okuapem nyina o se dwumadi ekosi odonson otayachi pa in fact won adi nkokoam enkomo a anamontu bia empahene etu a ebema eye 200 years Odwira afane ntamapa efra no otayachi ne titiro ne se sidi ayeka Akuapem abakwasem a yentimi yi adontin fimu no nia esese one na adontin man eye biara na wode boa eye sa afahye why ready o shira mokosa na ne mpa ebone se emre no ebedu na ye nyina ye tenkwam na ye de ehurusi ani anije edi sa efen oda obibiara se pacha medamase na mame more appellations jasmengu and no jufa na minyante ise ye beka goodwill kakra and as always goodwill so what trust now process what thoughts now the to paper share eko because we be gina gwema and chen ne buffer utim untumi nkaunse nyina. Having said that, me pesenia ne enu jufa me goodwill a me ne me manfu nyina ye de tumu se eyi na yemfa ma yewra afishiapa eni nyuma pa no me kan wo brofum so wo mbe ma me kwan a me da sese ma me kwan nananom distinguished guests, sons and daughters of Akuapem, ladies and gentlemen, on behalf of the Jersey Division and in my capacity as its head, I am honored to extend warm goodwill and heartfelt congratulations to the Okuapem and all Akuapem people on the historic inauguration of Okuapem Odwira at 200. The Odwira Festival has for 2 centuries stood as a sacred symbol of purification, unity, thanksgiving, and renewal among our people. It is a revered tradition that continues to reinforce the spiritual foundations of Okuapem while strengthening the bonds between our schools, families, and the communities. This bicentenary celebration is therefore not only a commemoration of longevity, but a reaffirmation of the values that define us as Akuapem. The Jersey Division, as custodians of palace administration, order, and service, remains deeply committed to the preservation of our customs and the effective functioning of our traditional institutions. As we mark this significant milestone, we recognize that strong tradition must be matched with responsible leadership, discipline, and collective service to our people. Odwira at 200 offers us a timely opportunity to recommit ourselves to these principles. We commend the Okuapehene, Nananom, and the Odwira at 200 Planning Committee for their vision and dedication in organizing this landmark celebration. The programs and initiatives outlined for the bicentenary hold great promise for cultural preservation, youth engagement, education, and socio-economic development within Okuapem. As we inaugurate this celebration, may the spirit of Odwira renew our unity, deepen our respect for authority and tradition, and inspire purposeful action for the advancement of our communities.
May the next century of Odwira be guided by wisdom, peace, and sustained progress. On behalf of the Jasi Division, I wish Okuapem Odwira at 200 a successful inauguration. Okuapehene achame wo. Mobemanato yewura apakamfo nananom ene omanfo ahiem wo ha nyinaa se. Yama ye nyinaa ho afrishiapa eba saa afofida yi. Ye nyinaa ye di awoda na ye redi awoda aya mo hwe sene ayeye no na omanmu ayo Okuapem na Odwira edi mfi pori mfi ahanu na ekyerese Okuapem ye wo adeoye ise nipa timi tukwan fi amanone chirichiri ne benche wosi ye ko Odwira ewo Akuapem na ekyerese ye ne nanom sapa wotwa to ho okon a wokwen wo moja wodi je Okuapem wa ahoden won sika ene ne ekeka ho nyina no na ekyerese esombo ni America ni si ye ma yewura amo bebre yeti abakosem no yehu sene a ekoi ne nanom betra guaiso e celebrity sa afofida ye ne ye pa ho ntoman sara no no so wabetena wonanamu na ni wira mfi ne pa a wobeye ya ono to aso no yewura nyame nhye woden na oma wani suade hu so nkosoro nananom kakra America ni si yerehwe saa osei a na nkranfo ka ho Akuapemfo ka ho infantefo ka ho ene southern states ne ka ho na ye ne asantefo di bani a enne won ademudi bi a wode kwako abedi enchen wa ha no na kyerese akandifu na wokọ so no wo ya de papa na osanso ye nkwa ne kwa sene aya hihye Okuapem adonten nifa benkum kronti jase no na ewase enye se ye din keke na mo se ye ko sa ne ye hihye na ye ko enu ti ni America ni se yen a yenso ye ka chi nei yenso den na yereye na ye kire se ampa ye besi ye na ne ye gyanom anamu ye fra ye hu sa hemfo emmoa ben na ye wura ti hai ye de reboa no eye benkum eye nifa eye jase eye kronti so sabi ye fra ntuma keke ni abetra ha ni ahihye ni ye de ho bekire na ye boye ho safohene wo yankasa ye nyansa ne nimdie ma ye de bepe bibi aguye kotokum enye sa na tenen ni ayete no na kire se eye osom akandifu bi ene bossa ekire se yemfa ne se yonsom se ene neme no ye nyaso mfaso a ene ye de rehwahwa ye hui enu nti se me no te ha na ne America ni si so mpa ne ahobrase a ye mpanyimfo de somwe no moma yenso ene ya si wana mu no yenso yemfa ni di ema ye mpanyimfo ne enyo setie ma won ne emoa won na won so wonya hoden na ne esefata biara no wonye na Okuapem emfa ne tumapa mfra ni America bi oni si dwumadi a yebedi ehia hoden ahoden ne nya nipa baako eyeye nyina kwanche so ade beye fa sika na yede ye ebebai yebetwa foto ama apakamfo na ebi aso ohini bi aso so ya ye krado se ne awobeka siye nya no yebeye ebusanfo moma ye moye homoden edu ba bi a ye hihye se ne ye betenase a na ye yefe na so wo ka se wu fa bibi bra na nya hoden ne ye mfa nye bibi na nsombo a na ye twetwe ye ho menye ni se sa ne ne nanom ye enu nti sa sapa na wo betwae no moma ye nso ye ntwa sa sapa ne bi na afenso mesre ye ma nkuma a wo ba no moma ye nya kasapa bi nkire won
and then you say, ya man in your mamreno, every say, is a warriors you are tra, if you Western countries. Near may be a young yaneha, and I'm social media so, now warrior, no one practice it, and then tadi shem, kasem nantiumu, obu nim, ferry nim, Sanya many in aya, dear, say, yan tia mana, baby, a yedia yere kai, yanena numi. Minye minise one the obedu obi, ebedu hono, na akwadang sekang near two, and a watching. Near my yabet, diabegu ho, sapa yananum diabegu, no besen on yade. Ebusiafo, Niameke Tratune say, Yesha, na osano, Kurie womb, Intiasi womb, Ahumbrasi womb, and Untimumi yina fakroye. Obu, Ahumbrase, Asunjay, and Chichiru Okuapehene, no Okuapehene fan to my penfra, Medamunase. Anything, any say, fee, and fee, or ha, a being 200 years. No, come on, Tiasi. Oforia Guadi, Obo Foria Guading, now I'm more Okomanga, then you for Regua. Nyasim Tiani say, offering an opo, a yo, and a joe. Say any fee contenting, Abepum Neberide, yo, yem panichida. Yeman Afrishiapa. I think comment on the fizzle. I fear Edda Yanimin, ya Fisronco. Ain't he say, be a better national? Yo. And I'm kind of friend or po, a yo, or command, Yenu Ferigua, and an Yadamasi. Well, see how dear your Archame or yo, Mobiti Amato, Penning a Tracy Amuaha. We say, meeting us on free name, and America say, the Okuapehene Dabehene. Now, Abba say, and to say, meeting us on free name, Namekasa. You have something I want to say. I have 200 years dying in the moon. I have a son for our ha. We got to where see what. So once what one bedroom na a man biara and a bakwa sem biara aton sumuno wabakwa akwhwehwe no wade ababoa Okuapehene. Enti ye besre divisions na wa ha ni nyinara no obi biara oba youth a ewo mu krom no mo beboa ama wonga bekan asomfo no ho na abakwa sem aton sumuno ye tuma yi aba near the Ababa Boa, ama 200 years, Aquananim. Mr. Mona Makasakra Yereka Academeshu Assem Sebe and Fair or Ha Ebieni and I Yanenan Mukwe. And yet Yanenan Munko no call Academeshu. Wabobo Amanga Manga Ekaho was in Cranfo Caho. I before Caho, Fantefo Caho, Shy for Caho. Nambum, Wanga Wunya at the pa fee, I can't mention no, and Akuapem for. Ain't he a year 1826 was a year August Timon, and now, Omahine, Frere Nimanfo. Said near my aqua Jeffy as on the four. Deng na ye de beye we ne deng enti e bai se wo frɛ adisifo ma wo bai no be kai se se wo dwira nema no ene ne odwira se ye dwira nema yakɔgye afi grofo ho a ye hu se na ye be yisu afa enti na odwira eye Akuapemfo nyina na etwa odwira ansana odwira beba no na ebinim du ohum na nseyi ya di odwira abeka ohum ho nti ebi celebrate 2 festivals in the year ananom akwantu ayeretui I celebrate 200 years of academic war no enye akwantu kitwa akwantu a yedere kai yene nanom wanga wo kɔɔko di wɔn mogya
kɔgye nneɛma bebree ba Okuapem mu. He said, Edwin so say you best celebrate 200 years. I say the Benkro, I say the Enunyam, I say the Sika, I say ya the Ahwadeng, Tai Yangura, a Sadeo, Kosekufu. Also Ebiasa. Onuka said, Nenina Kosekufu, Breshana was celebrate the 100th year. Edwin celebrate 200 years. Na enya asem kitwa. Mumaya mbwano. Na kakra yebenya dia abwano. Na wetumi aye ne ope no mumaya ye. Na wohwe yam program mu a what's education? Ye be educational activities. Eye ade ehia papa. Nananom Osadere Wadaroma. Kang no na wose Akuapemfo na woni muma. Nanse ye nchesa. Ye mba ni ye mmarima ne mmea nsua de wo school. Enti se wo konkrokro so ko collect data results a Osadere wo yira be ho. Enti ma adesuan ye wani made ye wo my friend, priority. Yeah, I make a lot of framework. I am Monfan Chamekakra. Say, that's a for and Tiffy Papa. You also there, Wadaroma. Education, yeah, idea here, Papa. If you say, Sir, who fear now was the water in show on Manamo Kuskua. That's it, Winga, Hinano show. Say, I share young social media and check cry. Now, a brandy be actually trying to mammy. I didn't hear. O say, mammy, I'm sure I'm co school. Ain't he only a you may be a rye or come nedeno. Mumma, sa some in Siwo Cup Mengmum. Ain't he, sa anniversary, I every we say, Mumma, for education, the priority of Okuapem. Enko Nananom Obu Papa Bia ni Okuapem mu na sei. Yemma miawa ne mbarima mbu ade. Wonsuro tumi bia na wakasa wo bebia a sa wugina ho a emsa wo se befe. Momma ye mwa. Enyo ba kufu na ohwe ne ba oman na hwe obi ba enti say tumi boa na ye tia yan ma ni merima ne mia na Okuapem ya eye ma ye nyina na to so bi o say there when you investments we won enti wadwene a wo ho ma ye nya investors Okuapem mu. And I'm afraid I have for some moment release lands. Ma Okuapehene. Now, person or ye bibia. What to my and then they inaugurate the celebration of 200 years of Odwira. And Jimmy say, Yanga Yabai, Yaquaying, Sankre, Yebeko, Akoma, Yenian Mo, going to Mamba. Osadeo Yamamu. Yet I was say, sir, with this Nibia Yaba. You beckon to much row. Yakan Tamadikan, Namisi. Unqua no Okuapehene will be tre guaso. Ah, when you apacanfo, Benum, Esha Atrano. Yeah, when you apacanfo, Benum, Esha Atrano at the same time, at the same place. Kauno nifa kwa bengu so onko adonte kwa nifa so onko enti be mfie sia so achi na oman na oto ho no onya na pakanfo nyina nhia nhia nkyere ne ya onyame nhira onyame bo ho maden ombo na bribiara wo pesa wo ye mo Okuapem no onyame so nhira apakanfo
na yɛntumi hyia yɛmbom na yɛhwɛ na nea wobɛyɛ no atrɛw ama Okuapem nyinaa. Meda mo ase. Mpanimfo mekyia mo. Ɔhene na kyia me fo mo ada Roma. Mesrɛ me hene kasa kakra. Latekwase hene Mira mesrɛ wo me kasa kakra. Medin dia de pasika onyame kɛse. Na osinkwati a me wofa no mekyia. School no ɔde kakra ka me ho. Me de me kasa yen penso no. Yen fa bodua nko a ne bekom. Ye de pen enso ne bekom. Enti ye gidie kyerɛ yen se academia ene akom ekabom social media yebeye ne fefefefa. When it comes to English, we are really going to speak English. Se eba yen kasa nso a yebeka yen kasa. Nye mesemu nyina ne se yeyi akom yeyi ahonhomsem efri mu a Odwira de NCP nti yebesra mo se momfa akomfo momfa yensu yenhyem na me nuanom akomfo me maame no me nanom akomfo ne yemesra mo ne se moma yenkorakora yehu hie se ne yebɛyɛ a yebetumi ne yahemfo anante all over the world. The diaspora community, on behalf of the Akuapem, I say Odwira is home for you. All of you should come home this year. Let's celebrate Odwira because Odwira belongs to Akuapem and eye ofie pe medase.